Akwaabɔ ɛde ba Attention TV so, wo nua baa Maame Daakwa, me ne me nua bɛma. Kwaku Frank anaasɛ Frank Asante. Yɛaba mo nan so yi deɛ na kyerɛ sɛ nsɛmpa a ɛretwa gu wɔ ɔman Ghana mu, deɛ ɛdi tie na ɛdi hwɛ na ɛwɔ sɛ yɛka ho asɛm na yɛde reba abɛsom mo. Na nnɛ yi, nsɛm bebree na yɛateteɛ a asefem pa ara yiye ne sɛ ɔman Ghana akɔyɛ sɛ seesei no yɛn ahobanbɔ nsɛm no atɔ ape papapapapa a ɛnyɛ asɛm ketewa efisɛ yɛhwɛ yɛn nua barima polisini bi a ɛnam adwuma pa a anka wɔyɛ sɛ wɔrebɔ ban ama nneɛma atotɔ yie na wɔato anananom wɔn nsa do a, ani renyan paa yiye. Na me ne me nuabarima a ɛwɔ ha yi deɛ, na kyerɛ sɛ yɛbɛtete ne serɛ ne abasa de ama mo. Me nua Frank, me werɛ aho paa yie. Wo werɛ deɛ ɛbɛho. Me ara mehwɛ sɛdeɛ wiase no rekɔ ne baabi a ɔman Ghana yɛadu yi deɛ a, ɛwɔ sɛ wo werɛ ho. Me werɛ ahow. Ɛde kyerɛ sɛ yɛte ɔman yi mu yi no, yɛhia abanbɔfoɔ. Na yɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma si rekɔ no a, ɛnnɛ yi, mɛpɛ sɛ ɛnnɛ deɛ wobɛkasa pa ara ma me de kyerɛ sɛ, Ghana asɛ deɛ yɛn mpanimfoɔ o, sɛ hwan yi o, nneɛma gyegye nsɛm a obiara nni hɔ a wɔbɛsɔ mu de kyerɛ sɛ polisifoɔ a wɔrebɔ yɛn ho ban. Ɛnnɛ yi, akorɔmfo-wɛmfoɔ kita etuo ne nneɛma a anka ɛsɛ sɛ yɛhunu sɛ apolisifoɔ na ɛwɔ sɛ wɔkita saa etuo ne nneɛma wɔde bɛyɛ adwuma yi, nanso ɛnkɔba no saa. Wɔnom mmom a wɔyɛ akorɔmfoɔ no, mebisa sɛ he na wɔtumi fa a wɔtumi nya etuo ne nneɛma a ɛkitakita wɔnom a wɔtumi de bɔ korɔno saa a sɛ wofrɛ polisifoɔ sɛ nnɛ wo ne wɔnom rekasa a, na akɔyɛ sɛ deɛ wɔbɛka akyerɛ wo ara ne sɛ nneɛma a yɛde bɛyɛ adwuma nso. Ebi nni hɔ. Yɛn nni bi, ebi nni hɔ. Ɛno nti na ama no aba no saa. Na sɛ ɔman ba te ɔman yi mu, na sɛ ɔno tumi wɔ tuo, wɔ akodeɛ a ɛkyere so boro so a ɛnyɛ akodeɛ nketewa. Nyɛ nketewa, nyɛ small thing. Na aban nkorɔfoɔ a wɔyɛ adwuma a nka wɔsɛ sɛ wɔn na wɔkita nneɛma bi saa no, wɔnni bi a wɔde yɛ adwuma a, na aseɛ paa ne sɛn? Ɔhemaa medase. Na ɛbɛyɛ me sɛ ɔman Ghana no mehu baabi a yɛrekɔ. Ɛsiane sɛ ade a ɛdi kan a ɛbɛma ɔman atumi agyina sɛ ɔman ɛyɛ ne banbɔ na ɛdi kan. Na yɛhwɛ ɔman wei mu a, me me starting firi ya o. 2018 na saa adeɛ wei starteɛ. Sɛ yɛku nipa anaasɛ yɛgyina yɛyɛ broad day eh, light robbery. Yɛ starte no ɛyɛ 2018 ɛbɛgye no mena papaapa a eh, mekae sɛ then time ane afei yɛsua adeɛ kakra ne hu sɛ ɛhɔ no koraa ɛma yɛtumi de program bi koraa tumi ba esiane sɛ korɔnosɛm a na adɔɔso wɔ ha no yɛkɔ yɛkɔ mmɔnten so kɔbisaa nkurɔfo mhm. adwene na yɛhunu sɛ eh, baabi a ɔman no aduru no ɛyɛ sɛ mpanimfoɔ no hyɛ bɔ a wɔn ni so saa from 2018 no yɛhu sɛ eh, Nana Addo bɛhyɛ bɔ sɛ o oh, eh, mede apolisifoɔ bebree ba bɛgu mu ɛbɛn employ nkurɔfoɔ bebree a te sɛ wotumi sɛ bɔsɛ no ɔsɛ na ɛtumi sɛ ɛna akɔnɔ ɛda plate so abɛtumi atwitwa we na watumi sɛ adeɛ akɔnɔ nanso bɛsi nnɛ yɛhuu saa bɔhyɛ no na adeɛ a ɛyɛ me ya ne sɛ nka ɔman wei mu a ɛtena kakra na anasɛ apolisifoɔ kakra na ɛwɔ nka yɛma ɔmo weapons a ɛhia na nka ɔmfa nyɛ adwuma nanso weapon na ɛkita no no yɛasan ma no warning sɛ etuo no a ɛkita no boɔ no gu mu no hwɛ yie na wanto boɔ no ama no ansa Na maame, sɛ nnipa yɛtia na sɛ akorɔmfoɔ kita AK-47 a, bisa sɛ, first question a wɔsɛ obisa wɔn sɛ, ɛhe na wɔn nyaa saa tuo no? Kwan bɛn na wɔfaa so a wɔnyaa saa tuo no? Ɛhe na wɔn nyaa saa tuo no? Me deɛ me deɛ me tete yɛse yɛse mhm. yɛse yɛse ɛyɛ ana yɛ yɛ yɛntumi nka nsi so pi nsi so pɔ esan sɛ yɛ deɛ ɛɛ nsɛntwerɛfoɔ yɛ ana yɛ ni story bebree. Deɛ yɛateɛ. Deɛ yɛteɛ ne sɛ apolisifoɔ naa bi no ɛto da bi a wɔn tumi de wɔn tuo no ekita wɔn Ɛma nkurɔfoɔ sɛ wɔmfa nkɔbɔ koro no. Ɛba a wɔnom akyɛ. Ɔba a na wɔn akyɛ. Nti no wobɛhu sɛ onipa no gyina hɔ anadwo no o, anadwo no ɔgyina hɔ no, na tuo no kita no, ɛyɛ dua a yɛasensen wɔ yɛn apenti ne yɛde ama no sɛ wɔnkita. Nti no kyerɛ sɛ wɔkita tuo no a, ɛnyɛ ɔbanbɔ bi nti na wɔgyina hɔ. Ɛyɛ adeɛ a awerɛhosɛm. Yɛhwɛ adeɛ a ɛsi wɔ Jamestown, ayɛ a yɛde yɛn nua barima yi atumi akokɔ baabi a ɛyɛ wɔahwɛ ne din Emmanuel Osei, Emmanuel Osei, constable mua paa a wotumi sɛ ɔka so ato akyɛ sɛ wotumi sɛ ɔyɛ ɔpabene paa kyɛ sɛ ɛba ne sɛ nka yɛntoto a nka wobɛtumi atoto mm. Na nsɛm no kyerɛ mu koraa AK-47 no kita no sɛ ɔmogye kɔɛ. Ɔmogye. Na ɛbaa ne sɛ na ɔmo a ɔmo gyina hɔ no anaasɛ time no a moto no bɛsie no na ɔno wɔn kita tuo anaasɛ tuo no kita no wɔntumi fa nyɛ biribi ana? Na kyerɛ sɛ ɛ, biribi da ho anaasɛ etuo no ɛhyɛ wo nsa a mmara da ho a ɛwɔ sɛ wotumi de yɛ adwuma. Na woba nyinaa a, me deɛ mete yɛ no koraa sɛ woba na wobɛdu a, bullet bi a wobɛto biara no wobɛbu ho akontaa. Wobɛbu ho akontaa. Nti na kyerɛ sɛ ɛ, obi reku a, wobɛtumi, ɛwɔ sɛ wɔhwɛ no na woku. Na kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ deɛ ɛrekɔ no, na kyerɛ sɛ wotumi sɛ ɔman mu baabi adu no. Sɛ ɔman abanbɔfoɔ mpo. Ɛna wɔnni banbɔ biara wɔ ɛyɛ mpanimfoɔ hɔ. Na yɛn a yɛyɛ temammufoɔ no, seesei yɛn yɛawerɛhyɛmu pa ara ne yɛn banbɔ pa ara no ne deɛ he? Ɛyɛ a na ɛnyɛ me nwanwa, ɛnyɛ me nwanwa. Hwɛ, wo deɛ hwɛ video bi a yɛtwa gu. Wobɛhu sɛ obi, nipa bɛyɛ four kita tuo. Wɔn a wɔyɛ temammufoɔ no, wo deɛ hwɛ video no mmra, ɛwie a na afei yɛmmɛtoa nsɛm no so, ɛsiane sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a abotesɛm. No good advice. Abin kpan ne bɛ. Owu wɔ lifa kɛseɛ no. Ɛdi bɔ ne nyina kyɛ. Eh, no good advice. No boozing, motherfucker. Onuawa, wohu video? Ai, mahu. Obi a okita tuo, etuo baako na ekita, menim sɛ AK-47 deɛ a, because etuo no yɛ adeɛ ɛso. Wɔsan kita pistol. Na adeɛ a wɔsan ka ne sɛ, obi anwane. Obi anwane madafaka. Wo ma a, wɔsan de atoa so. Madafaka wɔ mu. Na kyerɛ sɛ wɔ wɔadi atɛm aka ho. Na wɔkyerɛɛ sɛ yɛnwane. Hmm. Na wɔn a ɔyɛ temamuni a yɛnnim baabi koraa a wɔhyɛ no, hmm. hwɛ nneɛma kita no. Hmm. Na nyame anyɛ wɔn adom wɔ poosini a yɛasoma sɛ kɔbɔ obi ho ban na wokɔ. Na mpo etuo a ekita wo no, ɛte abɔfra bi. Woto baako a, gye sɛ wosan buka mu de bullet hyɛ mu a, bisa ho sɛ wo nkwa na ekita wo no ankasa no, ɛyɛ correct deɛ. Nipa no ankasa wɔnyina hɔ ntwɛn wo na wodeɛ fa aboba no hyɛ wo deɛ mu deɛ ansa wabɛto. Ewie ansa waba abɛto anaa. Na kyerɛ sɛ wokɔte borɔfo. Na kyerɛ sɛ Ghana ankasa yɛ security no ankasa no agyigya. Deɛ deɛ ayɛ ne deɛ, ɛno na ayɛ. Enti wogye di sɛ nka abrokyiman mu baabi paa ɛna nka saa nkorɔfoɔ yi, video yi a yɛhwɛ yi sisi yɛ yi, nkorɔfoɔ yi wɔ wɔtwetwetwe tuo kekraw kekraw na wɔkita pistol, wɔyi wɔn anim, nyɛ sɛ wɔahyɛ mask o, Wɔsan yɛ wo koraa. Wɔnhyɛ mask. Daabi daabi, wɔde yɛ deɛ. Wɔn anim saa na wɔasan so avideo, wɔayɛ no video na kyerɛ sɛ wɔn no, wɔn asi wɔn bo, wɔn ani abere, wɔnim sɛ Ghana ahobanbɔ no ɛnyɛ adwuma, ahobanbɔ biara nni ha. Ghana security nyɛ adwuma, ɛno nti wɔde wɔpɛ yi wɔn anim tumi di nyamena nsɛm a ɛte sei de kyerɛ sɛ sɛ buroni kurom paa na biribi sei ɛkɔɔ so a, megye di sɛ nka saa mmerɛ yi nka saa nkurɔfoɔ yi Woda yɛasɔ jail, wɔn mu. woda jail. By this time deɛ nka either sɛ wo ne aban no ɛreko ate anaa biribi saa. Na ɔhemaa adeɛ a ɛsan yɛ ya ne sɛ ɛtɔ da bi a na yɛtumi blame wɔn a anaasɛ apolisifoɔ no a ɛwɔ abɔnten no nko ara. Ɛnyɛ me nwanwa sɛ nnansa yi A plus, yɛ ba yɛ yɛ papa Yɛ A bra A plus, yɛ plus, A ae. plus yi ara bɛkaa sɛ ɛbɛdu baabi no, apolisifoɔ bɛsɛ gyarabea. Ae, wɔka yɛ gyarabea. Wɔn bɛsɛ gyarabea. Na ɛne kyerɛ sɛ ne nsɛm no nkyerɛ mu wɔkyerɛ sɛ apolisifoɔ no ara na ɛtumi ɛyɛ ɛhwɛ wɔn ho. Enti wo a wayɛ security anaasɛ wo a wokɔpɛ banbɔ ama ɔman no, woduru hɔ a w'ataadeɛ no a wobɛhyɛ wo no ɛkyɛ sɛ yɛmaa baako pɛ asa. Asa. Yɛmmisa Mpaboa sɛ koraa mpo. etuo ne mpaboa, mpaboa no sɛ bɛkɔ he bɛfa he bɛfesi Kyerɛ sɛ wobɛ serve the whole of your life no, kyerɛ sɛ mpaboa baako na yɛtam ahyɛ wo nsa. Na kyerɛ sɛ onipa no nni bi a, na ɔyɛ dɛn atumi hwɛ ne ho? Mekae, mekae sɛ ogyinaa saa asɛm no so koraa kaa sɛ, sɛ woyɛ temanmuni koraa na wuhyia polisini a, bɔ mmɔden na yi wo bɔtɔ mu na fa yɛ no adɔeɛ. Yɛ no Sɛdeɛ adɔeɛ. ɛyɛ a na bere biara yɛka sɛ na Ae. apolisifoɔ pɛ bribe, wɔpɛ bribe. Correction. Na kyerɛ sɛ yɛtie deɛ yɛn papa A plus anaa yɛ, yɛ bra panin A plus, nnwomtoni a ɛnnɛ yi wɔsan nso awura politics mu, yɛtie deɛ wɔkaeɛ no a, Na akɔyɛ sɛ apolisifo ɛnyɛ wɔnom pɛ sɛ wɔde nenam a wɔgyegye kaprɛ ne sempoa Oh, no. daabi, daabi, nti kyerɛ sɛ wotumi sɛ ne nsɛm kyerɛ mu kyerɛ sɛ ayi wɔn wɔn ase nyi kure sua. Esua. Driver foɔ na ɛyɛ a mo ntom sɛdeɛ ayɛ deɛ because baabi a wiase no adu no Wɔnom ɛwɔ sɛ ɔbɔ ne ho ban. ara na ɛtotɔtotɔ wɔn ho nneɛma. Enti sɛ wɔnom ara na ɛtoto wɔn ho nneɛma a, bisa sɛ etuo yi a yɛreka ho asɛm yi anaasɛ ahobanbɔ a ebesi pi no, na sɛn paa na ebetumi ayɛ? Ɛde kyerɛ sɛ yɛn mpanimfoɔ Efi ɛyɛ yɛ papa Nana Addo Dankwa Akufo Addo so ba besi fam, wɔnom a wɔhwɛ ma banbɔ sɛm kɔ anim, yɛ papa IGP, mpaninfoɔ mpaninfoɔ a modi anim a monim adwuma no ani so dada, yɛnom sei anaasɛ nketewa a wɔreba a moarecruit wɔnom deɛ, ɛyɛ dɛn a panin di panin. Ɛne adeɛ ɛda hɔ. Ɛkwan bi wɔ hɔ nom a mpaninfoɔ moafa so a moakwadare adwuma no mu a nketewa a ɛba no wɔnnim a wɔbɛsua wɔn hɔ. Enti sɛ mpaninfoɔ mo wɔ hɔ na sɛ nneɛma gyigya sei, nneɛma rekɔ fam sei a, na sɛn paa na yɛnka no? Na deɛ ɛrekɔ so yi a ɛyɛ polisifoɔ, wɔnni nneɛma a akodeɛ a wɔde bɛyɛ adwuma, wɔnni bammɔ biara, hwee nni hɔnom a ɛtaa wɔn akyi sɛ wɔ wɔwɔ wɔwɔ awerɛhyɛmu ne anidasoɔ sɛ sɛ wɔreko agye ɔman Ghana anaasɛ wɔrebɔ ɔman no ho ban, temanmufoɔ ho ban a wɔyɛ de ama ɔman Ghana a, Ɛnneɛ na obi a ɔte akyire a wawo a wɔ ne kɔn dɔ sɛ ne ba bɛyɛ polisini. So ɔhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ yi a, enti mogye di paa sɛ ɛbɛyɛ anisɔ, ɛbɛyɛ anigye, ahohoahoa sɛ ɔbaatan bi bɛtumi aka sɛ mesɔ me ba nsa de no akɔwura polisi mu Ebi kura a? nsi da. Ɔhema, me deɛ deɛ nti a meka sɛ ebi nsi da nsɛ me megyina ha yi. Me ɛnkyɛ ɛho sɛ abrabɔ deɛ ɛkɔ anim a wobɛwo na adeɛ ade. Na me ba ka sɛ ɔbɛyɛ polisini a ebia na sɛ ebia na menni hɔ deɛ a fine. Because apolisi dwuma deɛ edi kan apoobɔ yɛde ato wɔn so. Sɛ ɛba corruption korɔ no sɛm na ebi yɛn gye bribe kakra na nfa nye wei a wɔn ɛda wɔn so. Sɛ me ba bɛyɛ soja deɛ a fine. Na sɛ polisini Daabi ɛntumi ɛnyɛ adwuma because ɛ abrabɔ wei mu a yɛwɔ no deɛ wobɛyɛ no ɛno na yɛhwɛ ne yɛde aka asɛm asɛm ba ne sɛ yɛnya bi mpo nka a yɛtwa saa asɛm no korɔ no ho na yɛde ayɛ biribi yɛte ɔman wei mu ɔma anaasɛ ɔmampanin ne ayi IGP ne mpanimfoɔ ɔman mu ntumi nka nkyerɛ sɛ ɔman wei sika nnim. Wɔntumi ntena baabiara nna nso daeɛ nka nkyerɛ sɛ Ghanafoɔ sika ni ɔman no. Sika nnim a wɔyɛ dɛn tua ɛyɛ ministers ne Ɛno mpo deɛ nkɔda nkyɛn sɛ no koraa deɛ nka yɛbɛka sɛ taxpayers na yɛn bisa ho sɛ ɛnansa yi a wɔtu plane fitia kɔ kɔbɔ besia no a 1 billion per hour no mm. sika no nkɔ ɛsa firi mhm. na yɛte ɔman mu na kyerɛ sɛ atadeɛ yɛ sɛn, shoe yɛ sɛn, shoe wokɔ Kantamanto a shoe koraa sɛn na wobɛtumi anya no. Sɛ sika no wontumi mfa ntɔ akodeɛ mfa mma apolisifoɔ mfa nyɛ adwuma. Ɛno na mebisa wɔn a yɛtumi de afo plane. Ɛno na mebisa wɔn no. Yɛn bisa sɛ papa yɛ kɔbɔ sagye ɛɛ ɛɛ yi yɛ kɔbɔ no ɛɛ ɛɛ yɛ kɔbɔ ne tuo yi. Etuo no ɛkɔbɔ ne ti na ɛbɔ yi o. Ɔsɛ helmet a. Ɛnka etuo no bɛka ne koraa nka ɛnka no ɛnku no. Ke bullet no bɛkɔ koraa ɛnkɔ nku ne sei. Saa. Wate ase? Enti no, sɛ yɛwɔ mpanimfoɔ a yɛse wɔn nhwɛ yɛn so, na afei no wɔntumi ntete yɛn, na wɔntumi mfa baabi a ɛsɛ no fata, yɛn banbɔ yɛ adeɛ a ɛhia mo deɛ a, adɛn na motumi tena hɔ di nsɛmfo sei, de sika nyinaa kɔyɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata, aberɛ a Ghanafoɔ yɛrebrɛ? Ne ɔno no afa body guard koraa. Thank you. Yɛasan atua body guards no Thank you. ka. Yɛ, adeɛ a ɛsan meya ne sɛ, yɛn taxpayers monies no ara na yɛde san de tua wɔn ka. Saa, aberɛ a yɛn a yɛretua sika no, yɛnni Yɛn na ahobammɔ. yɛbrɛ. Ɔbadamfo bɛ sɛ yɛn ne Ɔsɛ yɛn ne yɛbrɛ. Ɔsɛ mo na mo brɛ, yɛ deɛ da fam yɛtumi ah, fɛ okay. Na sɛ yɛn ne yɛbrɛ deɛ a, mm. mo nso no mobɛbrɛ. Ɛnyɛ ayɛ ne nwanwa sɛ mpanimfoɔ no bebree tumi yɛ adeɛ ɛyɛ tan. Mm. Stroke, wobɛsɔ stroke. Ɛhɛn, wobɛhu na wo yam nneɛma nyinaa asɛe. Ɛsiane sɛ nkurɔfoɔ no a wɔabrɛ sɛ wɔn ani fifiri de sika no abrɛ wo no, wɔamfa nyɛ ade pa a ɛbɛboa wɔn. Seesei yɛtie IGP n'anum asɛm a, wɔse wɔno deɛ sɛ ɛyɛ bank mpaninfoɔ ntena ase na wɔnwen wɔn ho, sɛ wɔntumi mpɛ kwan bi a wɔbɛfa so anya van a ɛsɔ ani na ɛsɛ fata a wɔbɛtumi de wɔn sika atu anamɔn deɛ a, ɛnneɛ na wɔnka nhunu sɛ seesei no abɔfra biara nni hɔnom a wɔfrɛ sɛ wɔnka wɔn ho security wise a wɔno wɔbɛpene wɔn ma wɔn akɔsi June wɔ yi awieɛ. Na mebisa sɛ, enti wɔno IGP woatu wo mma sɛ wɔnkɔ nkɔbɔ ban a wonim sɛ sɛbe mprɛ aduasa sɛ ɛntaa nsi koraa no a yɛtumi hwɛ sene. Ɛyɛ sikasɛm mpo. Yɛtumi hwɛ sini ma nneɛma bi sɛ ɛtumi kɔ so. Ɛna wei, sikasɛm nso so na yɛreka yi. Ɛna ɛnyɛ wei nso ne deɛ ɛdi kan a akwakorafoɔ atu wɔn ani asi ɛyɛ temanmufoɔ ho anaasɛ wɔde atuo ne nneɛma asisi wɔn manfoɔ so ɛrebɔ wɔn korɔ. Nansa yi ntam atoatoa so ara bɛyɛ sɛ nnawɔtwe koraa ntwaa mu na wei koraa mpo asi no. Enti nka wo IGP Moa, wosoma wɔn bɛ yi sɛ wɔnkɔ koraa no, ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ wɔn bammɔ Wɔn ankasa no a wɔrekɔbɔ sika no ho ban no, wɔn bammɔ te sɛn? Bullet proof yi a, wɔnni bi. Helmet, wɔnhyɛ bi. Etuo a ɛkita no koraa, megye di sɛ aboba no koraa no, ɛnnu five. Ɛna ɛde ama no. So wahu? Enti, polisini nso so, ɛna mmara nso bata ho sɛ womfiti prɛko pɛ sɛ woyɛ bammɔfoɔ nti na womfiti prɛko pɛ ku nnipa saa. Nso ne nyinaa mu no, sɛ nkyerɛkyerɛ bi wɔ hɔnom a moakyerɛ wɔnom nti a, Ɛmma wɔntumi mfa nneɛma because wɔ obi a wɔyɛ korɔmfo werɛmfoɔ sei, me a megyina ha yi menka sɛ awudie yɛ deɛ, biribi atumi si nanso sɛ ɛkɔba no sɛ yɛka ahobammɔsɛm na sɛ etuo bɛtumi akasa wɔ n'abrabɔ mu, Oh. korɔmfo werɛmfo n'abrabɔ mu na sɛ wɔbɛtoa nananom wɔn nseɛ do a, Ɛne ɔnyaa o. ateasefoɔ ho bammɔ hia. Sɛ wɔn no wɔte hɔnom firi sɛ yɛwoo no, sɛ yɛakyerɛ no sɛ korɔno nyɛ na ɔse wɔntee sɛ korɔno yɛ bɔne na ɛno ara na ɔbɛyɛ a, ɛnneɛ ɛho bɛhia sɛ wɔn bɛkɔ na wɔnom a wɔbɛtumi abɔ bra pa no, wɔatumi atena ase. Hwɛ aberante yi a yɛato ne tuo yi. Wɔgyina hɔ a, ne picture bi a mehwɛeɛ, wɔne ne mfɛfoɔ bi gyina hɔnom na ɔno koraa wɔde ne to atwere adeɛ o. Nso wɔde ne to atwere adeɛ na ɔgyina hɔnom no koraa, ne tenten gram koraa no, ɔkyɛn ne nuanom bi a wɔgyina hɔ. Enti yafunu a wɔwoo bɛ yi, Yafunu a wɔwoo ba yi, ɛdɛn paa atenka bɛn na obenya? Bisa ho sɛ, Sɛ ɛyɛ yɛn nua barima a ɔkɔ yi, sɛ wɔnya akyidifo anaasɛ wɔnya wɔn a ɛdi n'akyi, nkwadaa a ɛdi n'akyi, na baako koraa bɔ ne mmusuo ka kyerɛ ne maame na ɔwoo ne sɛ, maame ei, me nua barima kɔ poosi wawu, me nso mepɛ sɛ mekɔ poosi a, ɛbɛyɛ me sɛ saa da no akwadaa no ɔte fie ɔbɛyɛ fasting. Me koraa na meyɛ ne maame a, ɛbɛha me paa yie. Wɔbɛyɛ fasting ɛsiane sɛ ɛ wohwɛ sɛdeɛ akoa ɛyɛ papa no anaasɛ aberanteɛ no wuiɛ no a, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ ɛyɛ anigyesɛm. Aberanteɛ a wɔasi sɛ ɔbɛbɔ bra, mekɔpɛ bi abɛdie ne me bɛyɛ dɛn ne nam. Na nka sɛdeɛ woka yi, IGP a wasoma mpanin nkwadaa sɛ wɔn nkɔhwɛ ɛyɛ ɛyi sikasɛm yi, wɔn nso so a wɔamma banbɔ biara. Na me deɛ me koraa deɛ mate biribi sɛ wɔn se wɔn bɛ launch campaign bi one cedi from every citizen of Ghana ɛde akɔtɔ ɛyɛ ɛ bullet proof jacket bi ama wɔn ɛna afei so etu pistol. Bra, saa contribution no ɛnhyɛ da nha me o. Na Me haw titiriw koraa ne sɛ nti Ghana mpaninfoɔ mo bɛtena ase ma bɔne asi ansa na moatu anamɔn anaa? Tie. Adɛn nti na sɛ motua mpanimfoɔ ka a, momma mmɛgyegye saa toɔ no Thank you. na motumi tua ka? Thank you. Na mmom deɛ ɛyɛ adwuma a ɛyɛ Ghana, ɛgyina hɔ ma Ghana na ɛbɔ yɛn ho ban. Ɛnnɛ, yɛn ani abere paa. Anibere ne deɛ Yɛnka aba. sɛ Anibere ne deɛ. ɔnyɛ yɛn busuani anaasɛ ɔnyɛ yɛn nua bi nti Sɛ menyɛ polisini mpanimfoɔ ka asɛm nti bi asi sɛ, a, ɛmfa yɛn ho. mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ, sɛ woto sɛ wo nua bɔ gyehye a, ɛnka sɛ worekɔsa nsuo no mpo asi nkyɛn. Sa na fa tom straight. Sa fa wura mu. Fa tom. Efisɛ ne deɛ hye wie betumi aba wo so. Nti Simple ɔsɛ woboa wo ho sentence. de to hɔ nom. Simple sentence. So wahu? Simple. Enti dɛn nti na mobɛtena ase ama biribi asie ansa moatu anammɔn? Adɛn nti na yɛn mpanyimfo a mutua wɔn ka deɛ, monka sɛ mogyegye toɔ? Na kyerɛ sɛ apolisi adwuma no, obuo ankasa paa na Wɔn mu momfa baako mmata nim. ho. Na me deɛ adeɛ a ɛmeya no no, polisini biara nni hɔ a kyerɛ sɛ yɛatumi abu no wɔ ɔman wei mu da. Just Adɛn? imagine sɛ asɛm asi wɔ hanom. Na yɛmfa apolisifoɔ bɛyɛ tɛn mmra ha. Nipa ɛko a na yɛmfa apolisifoɔ. Obi amfi no, wɔbɛkɔ so ako. Polisini yi kura ɛbɛsa bo. Ma sogyani baako pɛ mmɛduru ha. Baako pɛ. Obiara bɛyɛ din. Wokɔ kan yɛ so wɔn yɛ mmarima. Ah, Na mmarima. hwan Na wɔn wɔn deɛ deɛ wɔn bɛrima yɛ wɔn. nnoema. Nnoema na apolisifoɔ wɔn yɛ Na nnoema. kyerɛ sɛ fiti mpanimfoɔ so de bɛsi aseɛ no, Sɛ yɛnom sei ne yɛnhyɛ da nhu wɔn adwuma sɛ deɛ ɛsɔ ani a, na kyerɛ sɛ ɛfiri mpanimfoɔ no, wɔn na wɔmfa nneɛma ngugu akwan mu yie mfa mma wɔnom nti na wɔn adwuma nsɔ ani, ɛna yɛn a yɛwɔ aseɛ no nso yɛmmu wɔnom. Ɛno deɛ Enti saa. sɛ mpanimfoɔ nso koraa no mobɛka sɛ mogyegyegyegye sika ansa moatumi atotɔ nneɛma a ɛsɛ fata a ɛbɛbɔ wɔn ho ban anaa ɛbɛtumi ama wɔn dwumadie adi mu na asi pi a, na dɛn paa na mopɛ akyerɛ? Mopɛ akyerɛ sɛ enti mote hɔ a mote wei sɛ bosome aso ɛnnɛ a, Yɛn mpanyimfo a mugu abɛn mu. Bisa wɔn sɛ wɔbɛbua da. Muntumi ntua wɔn ka anaa? Bisa wɔn sɛ wɔbɛbua da. Woate sɛ ministers ayɛ demonstrations sɛ yɛntua wɔn ka da? Ei bra, what, ahema no ɛbɛyɛ dɛn asi? Esi koraa nka ɛnyɛ Ghana. Nso adwumayɛfo a wɔyɛ adwuma ma ɔman Ghana, wɔde wɔn nipadua, ɛwɔ mu sɛ yɛtua wɔn ka deɛ, nso no, ansa Ɛka na papa bɛn, bisa ɛno no ho, no. na single spine koraa mma a, na nka apolisifoɔ sɛn na Wɔn nka pay wɔn koraa adi? yɛ sɛn? Ɛnyɛ yɛ papa atam sɛ bɔɔ mmɔden hu sɛ nkurɔfoɔ yi brɛ. Nka apolisifoɔ pay Enti yɛ no, sɛn? yɛn yɛmfa single spine mmra kyɛ sɛ sika no ɛnkɔ n'anim kakra a, na nka wɔwɔ yɛ kura polisini a wakɔ nnɛ no wɔbɛtumi agye bɛyɛ 200 cedi. Ah, adɛn? 200 cedi wɔgyina wiem o. Ɛbɛyɛ dɛn na wɔngye bribe? Adɛn? Ɛbɛyɛ dɛn na wɔn ngye bribe? Adɛn? Na mo mo a mote ɛyɛ parliament ne ɛɛ na yɛɛyɛ mo kɔtena a yɛɛyɛ. Obi te Yɛɛyɛ. ɔbɛsi nnɛ watena ɔbɛyɛ 16 years Aircon. 20 years wɔn kasa baako sei. Air condition si ne so. Ne kaa aircon wom Wonim na adeɛ polisini abɛgyina awia mu. Oh, mpanimfoɔ, ɛsan sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a na kyerɛ sɛ woanhwɛ koraa na nka ebia mo gyina a yɛbɛto yɛn nsa fa kamara no mu. Ɛsan sɛ nneɛma bi ɛyɛ abotesɛm. Yɛkasa abotesɛm a kyerɛ sɛ ni sɛ nka akoma no koraa ɛbɛn no na ɛte. Ɛsan sɛ wohwɛ deɛ ɛkɔ no a ɛnyɛ ɛmfata. Ɛmfata. Ɔman wei mu hwɛ kaa baako pɛ a yɛfrɛ no sɛ Land Cruiser. Anya nkɔ so ayɛ 5 billion. Ɛne V8. 5 billion enti no saa 5 billion no montumi sɛ bi mprɛduasa mfa adwene ne ntoɔ sɛ ɛwɔ sɛ banbɔ no mu yɛ den nti no wo deɛ cars ne atɔ yɛntete so ne yɛntɔ bɛyɛ tu anaa tere ɔpanin ne ntena mu na afei deɛ aka no yɛ nketewa wokɔ aburokyire a wokɔ aburokyire a opolisini nam a okita deɛ ɛfrɛ no sɛ radio no deɛ wɔde bɔ ɔmo ano check Ghana ni biara polisini hwɛ check hwɛ wo deɛ wɔa check Check sɛ obi a enti nka biribi si a fast na nka akoa ti kaa mu a nka ohun sɛ ɛɛ moto twa ne na fast na kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ aba ntɛntɛntɛntɛntɛm na yɛ sɛ wɔn ɛboa no na ɛnso so no ebi ansi ɛna wɔatumi afiri mu no yɛbɛtena hɔ saa na polisifoɔ no nyinaa wu na IGP foɔ adeɛ mmea ne sɛ wɔn a ɛte soro no wɔn yɛ anam asoma monkɔ monkɔ na yɛ sɛ wɔn deɛ ɔte ɛkɔn ne mu kɔɔ na ɔbɛyɛ nsɛm hunu nsɛm tantan nsɛm fono ɛyɛ a na nyɛ me nwanwa. Sɛ wobɛhu a na kyerɛ sɛ srɛ queen bi asɛ da te panin bi agyina hɔ sɛ dane ho na menhwɛ, dane ho, twa 360 na menhwɛ ataadeɛ ɛsɛ wo, twa 360, twa 360, ei! Na yɛde wo ato hɔ, interior minister. Interior, interior no ɛfa banbɔ ho asɛm o. Ɛhɛn, nti wo interior no a woyɛ sei no. Thank you. Yɛhu nea ɛkɔsii yɛ Thank you. o. Yɛhu Thank nea you. Ɛno na ɛkɔsii nka yɛ. mɛka no. Yɛhu nea ɛkɔsii yɛ. Yɛsɔɔ mu yoo na yɛgyaa mu. Ɛhɔ ara na ɛkataeɛ. Ɛfiri sɛ sika no wɔ hɔ. Yɛbɛtuatua. Yɛbɛkata nneɛma so. Na sɛ mobɛkata nneɛma so sei a, na yɛn temanmufoɔ nti sɛ yɛsa a, na seesei sɛ woyɛ minister a, hwan nso na ɔyɛ minister no? Ɛboɔ no, boɔ ne nnua no, ɛna ebi a Woyɛ president a, hwan nso na ɔyɛ president Bisa no? wo ma me. Woyɛ ɛ ɛ MP, member of parliament a, hwan so na woyɛ saa MP no? Woyɛ judge, woyɛ hwan hwan, hwan so na wodi saa wɔ judge no? Eh, yɛmmisa, adɛn nti na Ghana mpanimfoɔ mobɛtena ase ama adeɛ asɛeɛ? Ɛnsɛe, ɛfiri sɛ mo no, ɛsɛeɛ a, ɛnyɛ mo na Ɛnka ɛka mo. wɔn, ɛnka wɔn. Ɛda no obi ka Mobɛtwɛn. asɛm bi kyerɛ me na me meda dwen ho mmienu mmienu. Wɔ sɛ wopɛ Ghanafoɔ no ankasa ankɔ parliament. Ae, wɔmmoa. Sɛ wofiri parliament pɛ sɛ ten sista Ghana ni wonya hɔ. bi ɔba bia Ghana ɛni ni Ghana ni baabiara bia ɛni Ghanaian bia ɔba bia. Ghana ni baabiara Ghana biem. wɔn na edi sika no di sika kɛseɛ no na wɔn nyinaa nansa yi ɛyi agape yɛ a MC ɛkwan so yɛde nnua bɛgu so deɛ wɔn abɔ mmɔden apɛ ɛyi katapila ma no tumi abɛtwa kwan so nanso na anwea gu kwan no so saa bɛyɛ months nanso yɛanyɛ ho hwee wɔn ne Ghanafoɔ. Yɛyɛ temanmufoɔ mfasoɔ deɛ. Yɛnka nka ho. Dabi. Agye mpanimfoɔ no a ɛwɔ mu no sɛ ɛbɛkɔ aboa wɔnom deɛ a. Na ebinom wɔ hɔnom a yɛtumi ma light off koraa no wɔn fie koraa light no ɛda so gyina ne nan so. Oh, sɛ ɔmo Meka ɔmo sɛ ɔmo yɛ nso ɔmo nipa nso no kyɛn. ɔmo ntua o. Ɔmo ntua. Ɔmo Yɛn na ntua yɛsan light tua. bill no. Yɛn na yɛsan Yɛn na tua. yɛsan tua. Okay. Onua, yɛka sɛ yɛkasa nnɛ yɛbɛkasa ma mmerɛ ahwere yɛn. Na mmom deɛ yɛreka, Attention TV deɛ yɛreka ne sɛ yɛn mpanimfoɔ momma mo ani nna hɔ. Papaapa. Momma mo ani nna hɔ, Nyɛ montena nketewa. ase mma bɔne mma ansa moasɔre sɛ mobɛyɛ biribi na akɔyɛ sɛ o na modwen ho o na modwen ho. Wɔn dwen Daabi. wɔn na sɛ wɔn dwen ho. Na wɔn Yɛnte yɛ aseɛ mpanimfoɔ a saa, wɔn dwen ho. yɛmfa no saa koraa. Ɛfiri sɛ moyɛ no saa, moma yɛn a yɛwɔ aseɛ no yɛyɛ mmɔbɔ. Yɛyɛ mmɔbɔ de kyerɛ sɛ ɛbɛdu baabi no, ahobammɔfoɔ anaasɛ ɛ ɛ polisifoɔ, polisi adwuma yi, ɛbɛdu baabi no ɛbɛkɔ fam. Afe bɛso a mobɛyɛ recruitment koraa, monnyɛ obi mmɛfa fam. Ɛde kyerɛ sɛ me mete ha yi, sɛ me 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 mma yɛ mmarima na me kɔn dɔ polisi na deɛ ɛkeka kɔ yi, Me ba ka sɛ ɔbɛyɛ polisini a, mente aseɛ de kyerɛ sɛ me ara na mɛtua ho ka. Me ɔbaatan no na mɛtua ho ka. Enti mantua a wobɛkɔ? Wonkɔ. Enti mempene na wonkɔ nkɔwu sɛbe kwaseawuo. De kyerɛ sɛ wɔ ɔman no a wogyina de ama no, wɔ ɔman no wɔnhu. Wɔnhu. Me nua bɛrima, ka biribi kyerɛ mpanimfoɔ Na me na deɛ yɛmfa deɛ nsi mɛka ha. ne sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm. Wohu sɛ nansa yi no armed robbers no kɔ a, Wɔn wɔn yi sika no wie a ne yɛ ku anaasɛ yɛ rape nansɛ mm. yɛhu sɛ ɔpemfoɔ bi koraa yɛto ne mu na akyɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm. Mpanimfoɔ mo deɛ mombu yɛ koraa mombu obiara koraa mombu mmaa ɛwɔ ɔman wei mu. Mombu ɔman wei sɛ sɛ wɔn na wɔyɛ vulnerable mmaa ne nkwalaa ɛyɛ a momfa wɔn wɔn ho adwendwen kɔ mo tiri mu kakra. Ɔyɛma yɛntumi ntena ɔman wei mu saa o ɛsiane sɛ baabi adu no bebree de sɛ unemployment. Mm. Youth no a wɔn ani abere krakrakra no, wote Ghana anaasɛ woyɛ adwuma a, ɔhema hwɛ, ɛka a ɛbɛtumi atua no by the end of the month na wasan abɔ ka. Ɛnso, Na wobɛgye wasan ka abɔ koraa ka. ansa bosome no aso. Wasan bɔ ka bobɔ abesea Bosea. kyɛ sɛ wobɛdu ɛnyɛ sɛ wa- budget no ahye. Saa. Na yɛ sika no ahye. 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 Obi kaeɛ. Enti no mpanimfoɔ yɛsrɛ mo, ɛyɛ a motu kwan kɔ Dubai ne asefoɔ, mommisa sɛ sɛn na mo security sɛm teɛ. Wo koraa sɛ wodu hɔ wo nhu yɛ, wo panin a meka ho asɛm, wodu ɛyɛ mo airport wohu sɛ na security teɛ. Mm. Enti motumi gyaagyaa security. Hwɛ wodu baabi te sɛ ɛyɛ Nigeria ne wɔn aka no a, anaasɛ kuro amanaman kɛseɛ no a, wɔn security a wobɛkɔ w'akyi, wo yam bɛhyew. Mm. Wo yam bɛhyew ɛsiane sɛ dressing wɔadrɛse a ɔde gyina hɔ no, Wo koraa ɛmmɔ w'adwene mu sɛ kɔwie adeɛ, ɛsiane sɛ yɛsɔ mu a, dressing mpo ni, na wo ankasa w'akyi sɛdeɛ ɛbɛkɔ. Nti yɛsrɛ mo, monwɛn first share of the national cake, momma ɛnso obiara so, na mongyae sɛ mo nko ara mowe sika no, ɛsiane sɛ ɛberɛ no, sɛ yɛn mpo yɛanka hwee a, ho na yɛbɛyɛ no, ɛyɛ nnome kɛseɛ ɛma mo. Ɔhemaa, wei ne nsɛm a mɛtumi de aka akyerɛ mpanimfoɔ, na Mpanimfoɔ yi deɛ. Yoo, ɔmanfoɔ, ɛneɛ na aha ɛne yɛde bɛsi, na mmom no, eh, yɛnhwɛ biribi ketewa bi, aburokyire, wɔbi tumi drive ne wandrive yie a, wɔnam kwan so a wɔdrive no a na polisifoɔ ati no, ɛsɛ yɛhu sɛ wadrive carelessly, nti no, yɛakye wo. Nanso Ghana ha, wɔgyina lɔre kwan no so koraa na nipa no adrive carelessly no koraa no, wɔnhu. Enti sɛ yɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ biribi wɔ hɔ a mobɛyɛ a, ɛnyɛ bullet proof one one cedi no nko ara o, ɛno deɛ ɛnyɛ hwee o, Obiara mpo ntua. ɛnyɛ hwee, Yɛntua. nneɛma papa wɔ hɔ sɛ mode gu akwan mu. Ɛno na monhwɛ ho asɛm na monka. Nneɛma bi sei na ɛma youth no kɔkasa. Ɛna ɛboro wɔn wɔnom so nso a, wɔkasa tra. Na afei de wɔn obuo no ayera. Enti yɛsrɛ mo, yɛpɛ sɛ yɛkita obuo no a yɛwɔ ma mo no mu. Ɛno nti monyɛ mo nneɛma yie na Ghana yɛ ho ntɔ yɛn. Mmabunu yɛ wɔ mu, yɛ ho ntɔ yɛn na yɛmfa obuo a ɛsɛ ne nidie mma mo mpanimfoɔ no. Mo nuabaa Maame Daako aha na me ne me nua barima Frank Asante. Yɛde mo ɛbɛsie. Na mmom ne nyinaa mu no, kae na hyɛ ne nso sɛ Attention TV, nneɛma pa a ɛretwa gu wɔ ɔman Ghana mu deɛ, yɛmfa nkame mo da. Ɛho bɛhia sɛ wobɛbɔ subscription no so, ae, subscribe, bɔ so na bɛka Attention TV abusuakuo no ho, sɛdeɛ ɛbɛyɛ nneɛma pa a ɛbɛtwa aguo no wo nsa bɛtumi aka. Na wonya nso a, ɛmfa nhyɛ wo nkoa wo ntoma mu. Kyɛ na onua bi nso nyɛ bi. Share Na afei, numbers gu screen no ani. Wodi dwuma bi, wotɔn biribi na wopɛ sɛ yɛbɔ ho dawuro ma wo a, frɛ yɛn, yɛbɛba ɔfɛw so na yɛne wo abɛdi dwuma na wo nso wo dwadie a wodie no, ɛtumi akɔ so. Ɛnnɛ, ɛha na yɛde mo bɛsi. Yɛbɛsan nso ahyia bio. Yɛda mo ase ma mo monihwɛ.